Obi a wo no kwasi ada bia o akan ne hoho akwasifo wonom a wo mo kwasi ada se ya kwasi se eye akosua wonom enna dodo a wosere wa asase so no enhye da no so ye wo kwasi ada ade bia ne ho a wo hye ase wa ahogono so da bi be ma ye wo no kwasi ada emma anka wonom pe se nka wose mahu asimasi mahu obenten o ne dika wo mabra bo ma me pe se nka me wa no woni se mo kwasi wo mo pa sa ma ne mbene kwasi ada fo mpa de fo obi a ye wo no kwasi ada da ene ni hiamu na ho kire mu se wo kasa wo ta bia we ya wo pe papa preko woni se kwasi ada ma anya asem bia na aka kire na wagye adie obi a ye wo no adwo da biara wodi ni tiri a eye efri awoye ene ba ye adwoda fo omubu entanfo na mmom ne bukofu ne ewo bedwam a oye na ade te se bodamfo sebe obi a ye wo no dwoda so ye be ma de a ade bia ne beka na o so ohunu se ne yere obenim mu be adwoda ni sa asem emma na chia ono nso ma ne de ani a obi a ye wo no dwoda ono mo ya ade wo electronics mu pa sa ade bi ho kwa atwe ho ye den na wo pe bi a aya ta bi sa obi a wode adwoa anasa wode kwadwo woni se adwoda fo pepe kakra ai omo pepe kakra omo yiska basabasa ebnandafo wono mo pe nigi o se ewo bi bnada enigi won fa nya hwe ebnandafo nyame anim ni se woyi kwasi adafo efiri hono mo a wono mo so taija wade pa ebnandafo sika ntantena wono mo nsem we ma de kuntia wonom eya doye dodo ebnandafo emema wonom epempa so agoro ai wonom ani je ho pa se woyi wonom ade ma ne ye wonom ya wo mo kasa wo betua wo so ka wotwu mu ne betene ye pe wo betua wo so ka obi biara ye wo no kuada na dwene mu do papa na dwene mu nso eda ho yi se ne namfo no mu a wone owo no mu no anya de a wo kokko wo no mu fie o se obetu wo kuada nifo no aka kire se matie nenso wo mu de abiribia wo pese utie wo no afutu wo kuada fo empe eniema ye de siesie kra wo mu nim se wo mu nim nyansa se ne obia wo pe emnam no de wo pe aware dodo pa e wo no ma ye wo mu kuada wo no oba ana be ma wo dikan ya wo be hia no wonam no eya wo mu nta anware sa ama no ana sa mema no ene wo de nano nyina be fa wo de wo pe no wonya wi a eno ano no ya anaya wosuro kapa oba besre obi a ye wo ne ya wada hwade a de wo nyina wo de be ma wo de ye wo ne ya wada wono mo wonim dia ewo bibia mu e bia na mema hia na wonom edi ema ho nkomo e bi obi adi na ni bubu bi se ya wo ka ho a wo mie na no nkasa da se de ya wadafo ebre no wo de toto ena aka no ho a wonom mresa ya wadafo wonom kokoben wo mu na ne bu efu ntamo no ade baako a etimi dwo wonom akoma aye me paachawo obia ye wo ne fiada oye kandifo efiada ni oba ne kyense a wodi si gyaso wo hwe ho a wo hu wanim ene nti hwe obia ye wo ne fiada na one akwada ate wan hwe a wo ti fie obia bekasa maami wo ha dwene ema esirisi wonom ho na wonom mema nso fa wo mo ho kekasi ene me ye kasa oho ye kasa ya wo obi fiada sa wo oba sa wo bema eya na emmema no titiri wono pema asem dodo na wo ba bia so beba kofini akwa mu no pa cha ene wo nyi twennya doa obenya obi aho bre beye obi aho adwuma efiadafo bema ene wono mo manyina da wono mo pe empamu agoro nanso wo kware fiada ni ba na wo bema koro wanyere wo tabie mu wanyere wo ho wahwe yi obi bekenkan graphic ni bia ka ho na nanom aka me ate se efiadafo ma wono makosua dompo no yese ede papa yese esoti samo soma dokono memene dafo wono manimu enyam memene dafo emfa wo mu gidie nyinara enhye nipa mu memene dafo wonim die papa ene nyansa memene dafo mpese wono apprentice ebeyi san wono ho wabrabo abusua emare mfi sajumede eya woda obekọ Aprebi waves YouTube channel no wa subscribe no wa like na wa share na afoforo so ehunu wono mo da ye wo mo ene esuri ban ededi wono mo